Tanso na Yera Papa Shee end time revival. Wono ena eye. Abusia wo bepie mu ewo the Court of Appeal Complex a ewo adum na Daddy Lumba odobroni ene Akosua Serwaa ho nsɛm a abepie mu ewa ha ene ne ni bedi atire no Daddy Lumba nua pani maame Akosua Bempomaa wabepie mu ewa ha sanso ena Papa Shee Evangelist ewa ha yewura Adomako Nyamekye a Daddy Lumba ebo nnwom kyerɛ sɛ wode n'akyi gya no no nso abepie mu ha team Akosua Serwaa wɔn nso abepie mu ha enche bia no yɛbɛfra asɛm no na bibibia ɛwɔ bia no ɛnɛ yɛde abɛtodwa ha Ghana News Service medin na nasifa hand bobo mesrɛ sɛ ne ndi kan aba ahwɛ me a na subscribe no wa share dia mam sanso ɛna mesrɛ sɛ lem 5 for sɛ wɔn ɛche sika 200 nkrofo ɛna wɔn select wɔn na sika mo be download lem 5 no mabo news ahyɛ mu ɛde asend dia ba my Ghana mu no wɔn bɛsan reverse ne nyinaa de ama na nipa na wɔn send ma anon de awɔ ne ho nti fa sa akonya nso ne download lem 5 ne bo news hyɛ mu as referral code wetimi anya sa akonya bi so am yenko yɛhwɛ sɛ ne adwumadie no ɛkɔ ɛwɔ hɔ sa Danom ni wabepie mu ewa hasi na wo hwɛ a ene no efi ne form efro a kosi ne soro nyinaa no wabɔ fitaa na afei nso ɛna nsɛm nankasa yɛbɛhyɛ ase enti yɛnhwɛ sɛ ne bibibia ɛbɛkɔ ha Ghana News TV so no ani gu a hwɛ medin ɛne nana sefa ne bobo I'm Akosua Bempomaa and Wesi from Evangelist Papa Shee or Shani in no. Mami Ernestina Fosu. Senti kaya Daddy Lumba enyumu ni bibia mu no wɔkyerɛ sɛ wɔkɔe wɔde abusuafo wɔde dobroni ni abusuafo ni nyina eja yewura Adomako Nyamekye enti ɔhwɛ akyire ne ɛkɔso bia no bibia ɛkɔso kama Because I was saying, name be quite about it. Because nipa bi kansem bi a emfata a egu kodo fufunfin. So, wo munim sabi o abusua ewo ho. Me ne kodo sabi nyongofo bi eda ntemu kire say e abusua. O ti ase menye ne mogya ade nanso nyonkopa bi etimi besene nua. Nipa bi kansem bi a egu kodo fufunfin. Omo adwen ye omo se bia omo nyonkron no nya omo nyonkron no so omo nyonkron no kra omo nim na busua mu asem sai nipa na asem a obeka no a abantente afidie so no o se oba abonti na obetwe san after mentia nkomo yi ana se enne no pesa de na ba na nsa na meba bekasa no bia na mahu bibia na moti bibi so nipa no oyagu se bi okwadwo edina nyankopon de ama no no so no se woto dwom na wugina sabi upana asem na akɔkye ne sika na no nkyerɛ sɛ wonim na busua mu asem so nipa bi a na akɔdwo te ase a ɔno mo ayɛ aka mfie bɛ sɛ aduonu wuye no na ɔmo ahunu sɛ wɔmo wɔ busua bi a yɛbɛyɛ na yie saa ne ma nyina wɔ hɔ wote ase na yɛyɛ din yɛn kasa so no obi timi free baabi ɛbɛka asem bi a ɔdi gu abafra na sabi abrante na nipa na wawu no ɔdi gu n'anim ase ɛnti saa Akosua Bempomaa sabi mpreduasa wodi dwa na wotwe biara kopem sɛ kwadwo fosu wu fra bokyire de bre no woni na anya aka da so no nsɛm sɛ wɔyare da hɔ obi na ate ne tubini ni ade no nya no kure nyesa asɛm na mpɛsɛm ka wodi ase we asɛm bia o sɛ mekama amansan wo Ghana ha
So nyina hu sɛ nipa bi asɛm a wɔbɛka no nyɛ saa na tie nti mɛba na yɛsɛ atoa saa nkɔmmɔ no so asɛm na nipa na bɛka ne ho mɛba abɛkyerɛ mu yɛkɔ kɔɔto baba abɛkyerɛ ansa na no sɛ nipa no wopɛ sɛ ɔte deɛ wopɛ sɛ ɔka deɛ kyerɛ o asɛm a wɔbɛka no wɔntwe nsan okay ɛnsɛ wɔde gu Lumba nim ase wɔde gu n'abusua no nyinaa nim ase ɛnti saa asɛm a wɔbɛka no Akosua Bempomaa anyɛ nipa a ɔne Lumba anya wantwi kɔpem sɛ wɔwu yɛ da wɔwɔ nnuama mmienu pɛ ne wɔwi ase ha Faustina ne Akosua na sɛ mu baako ɛno no ɛnka na wantwi wɔ hɔ koraa no a ɛwɔ so wɔduadua mu hunu nea wɔne no nka na nea wɔne no ka mmɔ mu no wɔbɛgu n'anim aseɛ no ɛntwa yie ɔda so gyina sɛ wɔbɛyɛ autopsy no Mame Akosua Bempomaa ɛno ɛnyɛ nnuro hɔ mmɛnkɔ soro mmra wai srɛ mu ara momma me saa kwanya no na yɛbɛtoa ne wɔ bi ase wai Nana Adomako Nyamekye ɛne na atwetwe nkɔmmɔ no abusua yɛgu so a ɛwɔ the Court of Appeal complex a ɛwɔ ɛyɛ Edum Mami mbacho Akosua Serwaa. Ai ti Akosua Serwaa. Eba emu temo sa woni agye e bo ayum Daddy Lumba no. And then the more expected the free. Oh, nyame anim ni kure ni. Ye nim de ebesie. Na enigye na ye de sa no ye na ano asomdue a ebaaye. Ye ne abusua ne ntem. Obia pa asomdue abra no wanum. Enti ye ne agye ye na ano kaboma ye nya. Yanti ase aye adwuma nanamo enimudie ene wo madwene pa wo de ata akire ama asomdue aba eno ho na yesa no na court ne de yenya nwura mu yenim asem a eye beka enti enya no ho anigye na ye agye no na emu de esi ye no e wa ahemfie na ano na asomdue ba ya bibia ye bɔkɔ no eno ho na ye agye ni ayesa Ada na ahemfie na wo bi. atran Yesi o ehu adwan bi na eye hwan adwan. me pa atwa no de se yakan atwam Ba me ni eno bi so otwa wo ndu ni. adwan de na ye nipa mienu Akosua Bempomaa ne wo fa adwan na eno na na mada roma yaka ho asem awie ntimi pese me komachi Yesi date of a year no eye sees but na from so much ni for 30. no cry ye tu ya 13 Unyi ni se esa be chenye bi mu. eno de mintimi ngu Ya koso Daddy Lumba echi. eno de no cray no so no awaka to ho se ni wi achi no ne ho nsem be ne nam framem enti wa hye nkoma ma na bam enti me de enya me nwanwasa Na me rose. me ye frame ya Afrima me ti Germany Hamburg Akosua Serwaa ye me kra Daddy Lumba ye me kru because me kru nua eno no abusua panyini confuse na sinimpo eneme me ye me ho ade mase ono na de ring gold no free obo ase de bre me ne kase setie ni enti me ka abusua ne ho me woba ewufie ho enti Ayi ni ti na ba e. say me ta me krachi was me ne me kra ne de ye isi akonkon Nyame adoma 13 bi e be. empire ne yebo yeta na chi nti boni bia anim mabusua panyin no so mesrɛ mo ni papa because nye di panyin na akɔwale wo mu fie a wodi gold bebrɛ sɛ je na fa kɔyɛ pɛti ayɛ de ɛhyɛ enti mesrɛ mo abusua panyin no wodo ni papa mesrɛ wo mo didi atem sɛ asɛm ye aba na nya atem didie mesrɛ wo bia sɛ mo bia ni di obia ta obetimi akyerɛ wadwen yɛsrɛ mo wo bia ni di sɛ yɛ to modo broni o sɛ tim Akosua Serwaa o Sabi Lumba no woni tim Akosua yibo ma ensia enti nkwala no ye moja enti ye mpese obi abedi du bonkum ana ni fatem enti menya akwanya ne de ma de srede ne se tim mienu no obi ani du obi ata na emum obi ankyere na adwene mesra mu bebre ma no asi na mo mpa se be ya future generation no
so edi Awurade asem be bobra nti mu nyina ma no kre Awurade nhyira mu nyina odo ya modi ata enokre truth echi. May the Lord God Almighty bless you all. Awurade nhyira obi bia me bompa ese mo ma me no munya aware papa mo nua ma no mo yire no munya aware papa mo ma ma daache omo so nya aware papa ise Awurade se de waka bo mu mani pa bia entity. May the Lord God Almighty bless you. If you to any mo bekasa Awurade nhyira mu nyina awale anu onyam nyina to fom na wale de na bukwa wale de so ware a wo wale oba no a wo mfa oba na nye hwe even mo de court mo sinsan krata akura na ummu eno aso wie na wutwi fam na wotwe mpran fam na empran no kura no wa hold ni high esteem esen oyere no and empran ne be take decision na kura ko boy da konma ana ne kura hwe oma sa na be koso nti mo se empatwe nya na empran twa de media Bible according to me Christo ni me Pentecost ni Bible mu kire se empran twa nya na mu akote na wo ye de wonu nyankopon asem. Hey, what I've read is say Bema and your bats na bear 6 months it me yes say we there na yere no oba one Bema tena na one na wo madodo and someone working I no nya shedodo cause it seems say as a mo yet say onye hwe kra munnim nimpo de mra no kan ankasa me de menim ni say yes se Bema e ware oba no one ni kwasin sankrata wo abeba ho ne efre brofo kakraka bi Lord tem bi se bigamy ebechiwo enti enye se makwa traditional marriage mene na akwa wudu mene na akwa waduonu the fact that even unne ne kwowo na se ebre ye ko court kro ebechiwo se munim asa na because yes ebechiwo bigamy because wa kwasa aware ye wakọ bu mena so nti sa na something se nka wakonye obi abrante ekra adua bi na atenwu na wotafre a na nka wa ye boko emaba we tempanimfo ehu tafre bibiri kwa man about who fell cross about so and say ubu ni yiri ntu usuro so be man na se metokun ta fere bi kura no asisi adan ne ade na we de wote ho na se bia pa ba ekofiri mu afedi oso oje yen ka se tradition nye the way I can tradition okay tradition de ye kan se wo mpa ho asem de ne okowale akoye ni tradition bible mu kura no se oba ni be ma no abusu abushia ene ya wale wase oba ne bema bejo ama awofo ho no ma kwaka ho bom na ma ye ho namba ko bible na nka se ma onkohia abusunya gituma ene ya eti ho na ekohia abusunya Daddy Lumba abusunya fo nyina si omu hu ababa wasi ye ne ho ade na no ma me a wadi 87 years nyina aka se omu hu se ya ye ne ho ade de omu ni ma ne ma me Akosua Serwaa na no so ye ko nananom anum nananom ka se ene esen ka se ye ko wale wo de a ka de hwan ne ye ko wale no a Bema na busuafo oba bi anase ne ofa bi anan ne nua ba bi ni akira anan se adanse ento we ne awale wa nanka ba bi nananu mahia nanka ye de oba wo be kire nanka ye de ekun so ti wona Daddy Lumba agi ada konwam ne ye de oba wo be kire no na busuafo ne oba no busuafo no o de se Daddy Lumba busuafo kora ne oba wo busuafo ekoye ne we omumram for evidence na anase ni nam social media ya wale me de ene amane amahu ya mfe ntutu ka okọ kama ko esa say munye fair ma oto sebio one de oba ese be ma na se me ka okọ oba o tin be na bi Daddy e be da o be che no tin ase ya Daddy ni co shows grad nature say o odobru na Daddy Lumba da ha na bonum se ma nya de we nyina tin nei Daddy Lumba wu a na se mo pese mo che say o na aye bon ya wonya de bon bi a o ti be bi e na bi di say oba is na nka sabi ani ba bi entwa yi ono aka Daddy ne ntena wo ma be sisia omo kasa na omo nya adwen say munye fair to obi enu a obetimi akasa magi atum ma me Akosua Serwaa musa said ekwan benso ene ma woni ni be ya na otwe ne kama but say wo ho na say ususu bibi say oh me kwan pese me take advantage enkrofo to unse social media ena wabre oni na wunsia wa say na me pa chew wo a wo se wabre no wunsia ti pre na pam ma me ne so onye yede no na ma me de oni right odo ne nkrata beba say court hwehwem say wonso oye mpana na obedi ana obedi keke amene so right no so timidi ne nkrata eba na binum ka ma amene ti aburoche ne waja ne kun timi patch officer de ma amene pene se nanka ne kun kasie se obrimpon se na ote Ghana na ote aburochiri wo mu sensem num mu musa ne ewom de ewom kran se ma amene yawura Daddy ehye no mo ana se enye nhempo one ne yere ntase mo okwaji loan 100,000 yesi bi kra ka ho ama amene tua mortgage ni ade wo gusu tua na mpacho dobro ni ba adwuma ben no ne Daddy Lumba yo oba ben dada said ye mo blogu ya mu wa ha babire na mo blogu ya wa hye wadwuma si na akofo obi abai wa bi no oba na se ne ma ben pecha na obeka se wa bebre de ben e de bebre sa bre we nkwa Nyankopon fa bi nhira me se obre we se bia makofie ne mu ya hyen sika nie ka nie made nie
ye de uchire wiaso wadan international lady na wo koba na obi ehun se wo Daddy Lumba wo se bi ma wa ne ye esomo asika ita ho so atiase na yesi saade we no ma wunti ma brede ya na mpacho mo miemu se ene Ghana yi ahochire omi wan na ne ho chire no a obetimi di 15 years ya wunsia ne na nan ma tete no mo wunsia na aduane abu ayen to aduane kra za na no mo enti edi embre. People are having this impression say that no mo ntimi anka hwe amfa nkyere odobroni abra one na wo ba ko mienu miensa na de ka ho mo ntimi anka ho hwe na ba ne sen na de akoye se ensam afiri mu ano am ka kire ni nyina ne se ono de oyebediwa efiri ba bi na ba ye de dada no yesi bibia nkoka papa enye twere de so atiase na yesi anobrebre ema ba to se wutimi edi sebio Daddy Lumba yiri ma me se wa hu nsem batu bi kura se no otwempena ebi se tese ensem omoka ma me se wa nsem batu ehimfo na kasama odobroni ehimfo etu fi so mo kasa no na enya onim se enya ko be kasa munya ne nsem ka no odin timika yina ivi na kuma akura ma me Bempomaa akura no na mu dinatem etu do say udo Daddy Lumba no na busu no o to ma china na so say ansem e koso odobroni ofaso di na e koso no onfa so say bia waka na omunti ana e bia munya me na o ya adwuma ma meeting legal wife me ya adwuma ma omu na say na om se apia tu adwobre o wadwuma san akotena kuro masu mu a me se chinchina metene kuma say die ne wu okay what ya say e ko ba no say na ya ba court ye kan nsem ni nyina wie na ya prompt say odobroni enso nye kuna wo be surprise am me de say me nim say court de mana na evidence na ya adwuma no enye say odo asem ba court wa na court wa say kona kwa di ope maami Akosua Serwaa de nkrata kron kire so ni Daddy Lumba ware e brumfi aduonu o ma tena dide ewi akire na baba wa bi be fam odobroni be fam na niema eje nsripe etiminya sure say me nkase me kasa ma court no de court no be na per evidence na maami Akosua Serwaa emamu kinkon e woni de menya sure say odobroni benya evidence bia ba so ono sia wa no ba so performing duty as a wife maya odobroni no so e na me kire say duty ne de ben say obi aye yie tam say me mtu no obi aye yie ma me fa me hunya example na want to say yes no you made na maami Akosua Bempomaa ka say maami Akosua Serwaa ba na baba we na prepare dem ne ade that's what he made it made na ja na mu na adu a sheki niam na etifa so atiase dodo na nso betimi aka say e bia oye made no e bia na wonye oyira sedie yie eno na ma o take over enti ba ma bi otwempena bia yiri nya na sedie yie ba ma me ba ma wabo ni tinimu po se opema no odi opa ye ne defa ne sen wiom ne ma ne na masase so enti Daddy Lumba obema oba afo atwe asema menye se ba ma bia pema me ma ka se Daddy kwa se be this is gungulung. This is Ghana News TV. The time is 6 o'clock. Let me follow Ghana. So send this cafe amanoni aba Africa ha. You slam fight. Say ye fear wo pese won tono. You slam fight. E dan ya na say japade a wani da so a wo pese oto Africa ha no. You slam fight. So wo send this sika ama odofo e de aboa no wo Africa ha. You slam fight. Sanso e na say wo tie obi school fees ama no a. You slam fight. Nyenti American full lemfa ama on say utimi send this car e fa lemfa so a e ma ne begu bank account mu sanso e na timi begu mobile money account mu eno achi nso no de bia lemfa e wo daily rate a e ma hu sika dodo a wo send a wo benya lemfa e secured na wo send this car enche na nipa wo send ama no ne nsaka lemfa wo USA Canada UK Italy Germany Ireland Netherlands Spain Belgium Portugal and France what the lemfa send this car untu ahwe bomodia dey use me code NEWS news na say any day they can register or lemfa so a unya bonus sanso na use chen so a ye wo bonuses ahodo a ye de ma sabe eyamo na sin yes na am si be ma bia na bia o me enyam onu kra ne pe me ma ne pe no obi Daddy Lumba me see da bia me kam no kra say oba bia ni wa Daddy Lumba ba na kwan mu a enkompa ope no omple oba bia ni ontimi nka say Daddy pema e ma ne pe no ana even yan kura me kura no me kura da bia me ka say nya Daddy ani guard mu dudu kura nka fancy am de be gine emanane amesa me ho no na say adwuma wo ye nyina no na sibibi su say won so pe bibia firi mu ntina wani abre o da binya bibia me pe firi e yodo ma me no me first na me hwe na me kan nutu me tie mu yie no ana me hu say de ana ma me no so adom bi wo no so
I'm more supporting baby Benny na no bebre na first no support no but wuti so wonti asem dia obeka de ope but wutie mu yie na hwe ma me favor so ne bra wa bre na me kai last year anko Daddy Lumba na odobro ni gina wo to Daddy Lumba say me yira Akosua Serwaa ode na anko nka say me yira Akosua Serwaa ne me yiri odobro ni say ke so all right so kasa but say me yira Akosua Serwaa ma wa no na den na owie no ofro odobro ni no ode dofo pa mente na so ye dofo pa kura wa mentem we are dofo pakura na den wa mentem to we no de dofo pa mentem esi suo no so ne nsa de chichi ne re se wa mentem odofo pa we dofo pakura mentem ma me Akosua Serwaa de ma wa no esi de mbiem se bibi ye papa no na kire se de na me di kan use no na me ni nso enti na me kire se we de ye papa na me kire se wo de emfa ne se controfi ne ho nya fe kura na ne yere tinase mpacho ati ase to the father to cancer no enkyere se na sabi obi a one na tena so sa na che no eso aka bibi a sabi o onkwati nisuo na bibi nkwaye no enti owie no de dofo parliamentem wo ho ma no but waka me wiase nyina te se ne yere ni maame Akosua Serwaa enti dia ni dawri eno se pe de me kan se ababawa no na futufo amoa no de kyese nka wo ye ne se tama one maame ne ye na wotwe no fine ka kyese owie no pempanifo no oda fom no pem maame ne chew maame dia se bia fa nya dia mepe no ene da dia frim sebi oma no yemi abaye mi nua me ma no ye oma ma me jimi ka oma ho wo suma mi ameko sum bia beso ma me ne wan se dia na ma me ne embrace ma me no pa kasa enye se odobroni ni na pamfo hye ase enso mo ye ne metia ma me na ka ma me no kanya dia nkwa we kran ka du ba bia adu patwat ma me no obi entena no kasa da obi akure mu ebi kura sa de na Daddy Lumba etias no ma now why na yere ba pani be na yere ba na camera esini so airport pani be mpatwa matiase entimu mi enkasem ni yie na ye hu se ne no Ghana no o ware a yere wa hoden e wa ware yam dan de wa be dibi keke Daddy Lumba ne abahia baba ma mi Akosua Serwaa 80s ni yanwu yamu bebre ni yanwu yamu be wa hia no be 80s you I want to know dobro ni no ne awo na na ne yanwu no I want to know we yin no gina ni yanwu no platform no say advice dobro ni se ya advice be na de be man de mi no say de eya kachi ba me de advice am de man say won de advice am de man say on kana kuma nto ne yam na won kan kire emramba wa yeso obi di free da no ne de enkrofo bi omo kasama no o kasama no omo kasama nyina na udi nkugo na afa adani suni awrewa afa kura de adani mpaibo minkase mpaibo nye mosima no odi mudi atafe maja atemdi na asem de akofom na wo ma ne nkrofo no nye kom na nye de nkwala no ne ma no every Daddy Lumba busuam na busuam no na menya busuani obeba ma me Bempomaa mo ho da ma bi nkwala no behia ma busuam no na omonko onpempenfo no mo ne abusuani nkotena se adwobre o de eche wom bia no enwom na nkase bi obi a wodo no afrimu na wo wasi won so asoma wonu awura akua ani Daddy Lumba ma mi no mekansa brofoma so mo ne nkoyo autopsy we are say autopsy na akoye na ne mfanya dwuma mi wa abusua na nkasa mo de hye Daddy Lumba ne de wo si da bi because adan abusua pani ba ko pe konten kura kasa abusua pani so kro nyina wo na mo autopsy no mo wie na mo de nkrata e koma nsa abusua yi autopsy ye ne nkrata ne ji hye o kem na fa kire professor ya autopsy mo amu gyina hwan na abusua Daddy Lumba ko bepene apart from the man ya bro fuma no mu ni mo hwi no ma me Akosua Serwaa ma na ma me Akosua Serwaa ma ba ko ne yese ba ko bi nso a Daddy twafa nchen Denise ono nso ono nso so atiase en ma nti Calvin ne Denise dobro ne ma ka se wo na October ni nu awura akua okay so atiase omo miensa na omo ko gina ho ma ye autopsy me pa cho atiase abusua pani nankasa ni nyina ho na ni ayete se na ni a ya hane se ma ha me die abusua pani die nyina ho eni ho abusua mamu amunnim amamne ni amane no ebi crop be ya egunsa so atiase eno aso apia enkwalankito ya kwakogu ni wunu aba na usabi sa wo ye yere kura no a wo na sesa wo di amuni ko da ko autopsy ade na enye mum ye nka no kura Ghana na same way no Daddy Lumba oye legend intin legend bia no most from who are no machine so mo nsem no aye de ye twro na ye kenkan na ye nsam na ho enu ti ne ehu enema bebre ko so awai ye betimi ni case we asolve sa asem no ye betimi sa case we asolve sa asem no mpam chomati ase entimo me enso so ade enye so autopsy says ya let's say dey ya ma me Bempomaa ba ye foforo autopsy ni de minimum ka say de ben foforo because autopsy Daddy Lumba onye ni paketwa ne say bi wa film ne ye autopsy abusuan nyina ho na say bitafra cho empna enua ne ma
Mati bi da me pacho mo mati bi da mo na mo ye bloggers mo kan kire me. Ade anya ne de na nye. Yes mo say abusuapeni support odobro. Kwedi abusuapeni up to so nyina hobi. Uwie ye ye udi milika esa de akwhye sati committee ni nyina so gu nkran. Se bi areho nti oboso. E de areho anka busua ho ntena wa Ashanti region na se ofie na nka enkrofo me jamo. Me de hia wu no na me sra nkrofo. I not all. Me see there be o me de hia wu na me momu na me sra nkrofo se me de hia wu o ma areho mu nsu bi ma me om. Wona omo na beba so no ma besu bi ama wo. Nyo na akwaka kire obi so bi ma wo. Me adwuma me yama team legal wife ne bi aka ma me say we enye ma me say wa e na be pa me chew minimum no kura so ati ase na mo mia na me ye pese e ma de om ho na no kura ya adwuma so ati ase e wo ma brabom oni because of emna bia nhye da ni ho e ma wo manga na mu hanti no oni ma du ka say mu nwotwe de ma me bu amkwase e de ntense basa wo ba bi ni be ma be bra be wi akire no wate asi legonfo ya any take for ma ba we no talk as no say kwa no ne e bi kwa no ne yire ensi dan ne yire to talk ma ne yire na no talk ma ba yi wa fie bi ohun mi apieto mi was ma mo bra me nam fom enso obi ku ohun ena de enso mba no be motivation me computer enso wo ma me wo computer da akokora bi na se bi wa talk na udam wasi fie ena wa bie campaign na ate na ne yire ti be bi no ne mesu enu na yes ama ya mu bi abre so ati ase bebre abre mama kan ko Daddy Lumba tama o jan ne yire ne ho no na ne baketo ano ne yire keto ne baketo ano no o tuanufu ano Wow. na ne de Ghana fo nka se ma me se wan so abre se na Daddy Lumba ne yire ne ba no tuanufu ano and de Ghana fo nka na we be my last question na me bisa ma te say yes team legal wife say mo pie abonten bi ate say de mo be hia wa ha mo wo percentage kakra bi a ye de ma mo so mo de to ma yes mo de to mo botum me ba mo chanya on say ensam ni bi entro sa e ya na reho what yes and zenka 2 weeks ya ma be di wa ha adwade twam ni 2 weeks ya ne kama ye yie ane nka me kra de me bon paisa asem ni travel abeya fe na nka me ntra ha enye sa se bia na wotiri mo pono no na mo eyodo me bae no me ba ko na age me ne metena but me na hotel Unti kumase ya. me mfiri ha me frachi me ma chima su kedi kra na meti assembly na team legal wife coordinator ma me Akosua Serwaa benefit ni bi no So send this cafe amanoni aba Africa ha Uslem fi say ye fia wo pese wo nto no Uslem fi edan ya na say japade a wani da so a wo pese wo to Africa ha no Uslem fi say wo send this sika amodofo e de aboa no wo Africa ha Uslem fi sanso e na say wo tie obi school fees ama no a Uslem fi nyenti American full lem fi ama on say utimi send this sika e fa lem fi so a e ma ne begu bank account mu sanso e na timi begu mobile money account mu eno achi nso no de bia lemfi e wo daily rate e ma hu sika dodo a wo sende a wo benya lemfi e secured na wo send sika enche na nipa a wo sende ama no ne nsaka lemfi wo USA Canada UK Italy Germany Ireland Netherlands Spain Belgium Portugal and France wo de lemfi send sika untu ahwe bomodi a na use me code NEWS news na say ene any day di kan o register o lemfi so a unya bonus sanso and you use chance so a ye wo bonuses ahodo a ye de ma menu makwekwe sa sempa kania se menam na meti asempa na ma mo amane a na ma no keka me anyam bia wati ANS Trading Agency Limited nka se wo ka se door to door for no de na e watwa e sense obi ne wa wo se wo ho sa door to door business nim wo nneoma wo UK a wo de ko Ghana ana se Germany a wo de ko Ghana 3 to 5 weeks e be kwa kodu nipa ne puna no se try na de mo demonstration wo se adwuma de we mu ne se wo mo bo no e da form se boko ANS Trading Agency Limited e wo air freight special service and nneoma ne ye de be fa plane entintempa na akwa kodu obetima fa sa pa we ya so de nneoma free Ghana akwa UK ana Germany afegigi dem which na also agina ye na men drop bomb ANS Trading Agency Limited pe and a 40 footer any 20 footer container ya fe UK ediko Ghana ana Germany ediko Ghana omo manuoma ye mere import o export o dem there for you omo Ghana na money 0249 170 423 UK has over free ya 0790 802 7527 Germany 09173 771 2733 Ubenya ANS Trading Agency Limited our West Croydon ANS Trading Agency Limited Quantum Brantem Wana Beboya Basso maybe next time in your fill up from the bebro